Ubetie amanato nananom. Ye papa ye wafanom ne ye maame no amahia. Yati ye frame Naomi. Me maame ne adwo amansa me fi mama fojo fie. Yetna ase mini nuanum meman ebi kan ye ho omo ntimi amma. Yetna ase dwen ho se da bi abusua no ayese ye mu achiche se bi uhia unua kra unnim no bebre se nya platform ayesi aso a na minnim omoda omo nso kra nim meda ti yetna ho ne adwen ho se da bi obroni di bibia aba eye WhatsApp ye betumi di aye group uhia unua na oje ne number na odi atoso ukasa obete ono so kasa obete enti ye ne sanka kranka enti uhia we ya no abisa we si wo we number o si o mi wo we number we nso si mi wo we number ena ja ye de aboaboa ye ho anu asese ye be 130 ewo platform ne so ye de kasa enti ye adwen se ye de be ye development because ye kasa de ye ntimi nkasa sa anko akeke na mom ye de be primpuntuo e de aba oyoko baaso ya nananum ye bedru ye no yenso eja ya besom na ya toa so enti ye dwindwin hwa no na chese ye be ye adwin se anka baaso ni ba biara wadi mfiedu nwotwede kɔ oye adwuma biara no bosumu bia no oma ye 10 Ghana cedis na ye bie foto wo bank ukwasu bontin sesi ubehu oyoko baaso abusua ye bi account amano ye gigi scanner yenu abema ya wafari ono na wo ye chi wo rara ogigi scanner odi to account ni mu fefefe no atwa mfoni de abeto platform ni so amobia ehu sesi amene wo kase ye wo ska kakra wo mu keka ko 4000 eno kra de ye nso mu kra eno wo ho but ye ba bedi bayre ye hu se da bi ye mpani mfie no enso ani enye fe enti no ye se ye san de bebo ye ho na ya paint na ye de abegu hu enti ye bodawro wo platform ni so saa ampa anuanom no o man twenya no anwofom we na be fra me wo 200 we na be fra me wo 500 ena ja ye nyina ye de akeka yen saase kakra ena ye de abedu ha enti enne no nya yesre ni se basu ni biara owa ha awo ba unua obia owo okwantum yesre se ma yensanka ne number na o meka yen ho wo platform kese ne so kakra bi odi beboa ye bia ye beje na ye de aboa na basu ni Gyamerakrom asan tumpon eno na ye ni so ade hu enti ye gina ha ya sem nyina no yo anuanom sani amenia Naomi kano sa na tie nyina yete Gyamerakrom platform ye say ye gigi skabi aba no amanfo se o me ye osase ni ntimi ntwe ska mamfa me ya ha ntimi fanye se me ya ha na ye Naomi ye se no me nti Gyamerakrom baaso platform yete ye so nyamenie aya adwuma yeguso ye de eboa na sesi ano afi we ababesi na yasa ye se baaso ni ba biara wo ye baaso ni wo yo fase na se wo som ewo baaso nko ade bibi to wa baaso beboa wo afi atwam awieye ana ye hia wa ha na ye kan ye se ye ID card apart from omade no wo ye baaso ni na bibi to wa ye nyi 2 cedis ye be yi 20 Ghana ni ye de aboa na nso watimi akọwanim ye nyina ye hia wa ha na agitumu afi na akwa ba besi awieye but sade no nyina entumi emaso but ye hia mo bose omo aye de hia won sa no ye be to mu ye be ye de jabe hia omoto na omo ama ye sa kan ayinu ye card no na aye adwuma na baaso ni ba bia bibi tu obi se bibi ntu obi no yenye bibi tu obi na wayi 20 Ghana ne ye de aboa baaso no omamu de
uyi 2 cedis ya wo de kwa eno ano obia ni uni asem na se bibi to na se sa 20 Ghana no wunyi bi a wo nipa kro na ato no ye nyi bi ma wo utinya kabia peyesi Gyamerakrom unya tise obia kasem boni bia ne firi Gyamerakrom papa bia ni wa mo kafa ya eni nti ayetu ya nansi ho sifiri na ko ye mpese sa de ne den eko so biem nti ye be hyase ne ye de ye na so mo so ka yesu enyamo aye den amo nti ye nua no mo ha mo nkoche nsem no ma ye nua no mo abonten se free na ekon ye mpese ye beti bibi boni afri Gyamerakrom se baaso koso na rara ye den ekoso nti se baaso be koso na afri a ye wo baaso no ye be ma adadi ama rara krom so aye ka behwe nti na wo mu no se ye ka famo asiesie ene mantem ye mi nua no aka no sa be boy ensem ama ye nua no mo won kan no say bon mai adie ya wo ye sika ya be ye sane mapai yakopon ekoso eshira wo botom na emra mo ho na o ma se hwie hwie so sa amen na eye masa no a yeso ya anya bi na ye nyina ye ni atimi age se ye da won se da wase so won sem akra e kan kire ansane ya sori o se wi pe ye be sori